Saa. Nano nano de adeɛ yɛ ka asɛm a yɛ kan yi mo kan sɛ side chick foɔ nso ho hia. Oh yɛ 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 wo Nti adi ti na o dabi o. Sɛ ɔmo aware side chick ba ma aware no bɛtumi agu. Etimi ngu. Etimi ngu. Ɛna na etimi ngu. Bɛrima a wɔnim nyansa ɛna ɔde ne side chick ɛma na aware gu gu na awareɛ. Okay. Adi ntira side chick ni yɛ pia abɔnten, wo ne yiri wɔ fie mu, wɔ fie mu bibi a mo yɛ mo bibi akamakama, wokɔ abɔnten a wakɔ yɛ wɔ side chick sɛm. Woba fie a waba. Woba fie a waba. Na n'ani kɔ gye side chick no ho sɛn ne yere. W'ani gye ne ho, w'ani gye ne ho sɛn. Ɛna ɔka sɛ bɛrima sɛdeɛ sɛbi. Nyaa wonya firi ne nkyɛn na woba fie di a, bu wo ho sɛ nipa. Wakɔyɛ mmoa sɛm no awie a, Wabɛbu wo sɛ nipa ɛwɔ fie. Adeɛ woduru a sɛ ɔte aseɛ, maame no te sɛ yi. Okay. Oh, Na wo korɔkorɔ no. Na wɔbusa wo na adɛn na dadaada yi owo bisi brɛ ama brɛ na na adwuma mekɔ wei sɛ Na wa wa wama no low key bi. Bobɔ bobɔ torɔto no adwene. Aware ase de Sɛ ɔte tɔrɔ aseɛ. nko ara o. Sɛ wanyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie. Wanka saa bɛda. Bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne saa. Adi ti na wɔyɛ ne saa. Ɛɛ, saa na ɛteɛ. Me time yi magye afɔ. Ɛɛ, sɛ that.